nyankopon shaw no ntena ni mu nkyerɛ papa yɛkɔ yasabo yɛgyina na so obi a wɔte radio ase bia nim sɛ de radio sitie wɔn sɛ de ade na tie no nti de hia ɛyɛ papa ne sɛ yɛkɔ yɛ ayaba so na yɛda tiefuo nyinaa so ase sɛ wɔn akɔ so gyina yɛkyia na manfo frɛ bonkum ne nifa nyame enhyira mo na onya mo kɛseɛ pa lipu ɛte sɛ bibia bɔkɔ yɛmfa yɛaseda kɛseɛ ma yɛtiefuo yes ɔdɔ no ho akyerɛ no very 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 high papa fiti na no me nda besi ɛna deɛ course amanya na mbaba da ben deɛ na asie all over ɛkyerɛ wo sɛ Sunyani agye Sompa to yes and ɔdɔ no so so yes ɔdɔ no ma kyerɛ yes yɛbɛkyerɛ ɔmo ɔdɔ mo papa yɛdɔ ɔmo asɛ sɛ ɔmo nya abotire